Kɔ yɛ Nyame anim nie. Na agya aba ne saa nti Manchester United tumi kyerɛ Chelsea sɛ ɛɛ ana adeɛ no moabɔ bɔɔl no nyinaa 85 minutes na mama tena hɔ ama PSG asɛm anka mo yie ne se a mo goalkeeper deɛ na anka ɛsɛ wei na ɛdɛ ei na time bɛn paa na sɛ bio Champions League nkɔmmɔ deɛ a yɛdi a wɔ bi a wo mmɔ Champions League kyɛbe. Kwan a ɛfa so bɔ Champions League wonim wo na abɛkyerɛ kwan a ɛfa so ɛmmɔ Champions League sɛ ɛnya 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 aba no sa ɛbɛyɛ ndɛn yɛ goalkeeper yi ɛne yɛ coach nti ama Manchester fo anya bi ka but uh, maame ne coaches ne ho nkɔba kakra yɛse Champions League yi a yɛbɔ yi ɛba no coaches a wɔmabɔ Champions League matches dodoɔ paa mepatɔ wɔn din na ɛdidi soɔ yi na a certain coach Pep Guardiola adwuma no wɔyɛ paa, but deɛ ɔlidi ɛwɔ Champions League matches mu as a head coach no ɛyɛ Carlo Ancelotti. 218 Champions League matches ana wakɔɔkye team ama ɔma bɔ. Pep Guardiola ɛno ada game no a wɔne City ɛbɔɛ no ɛka ho 190 matches a wɔn nso akɔɔkyi. Sir Alex Ferguson abɔ 190, Arsene Wenger ɛbɔ 178, ana Jose Mourinho abɔ 154 ɛyɛ UEFA Champions League matches. Nti wɔn gu so a wɔn kɔ wɔn anim kakraka. Ɛno ɛyɛ nkɔmɔ ɛgya ɛtɔ dwa ɛwɔ dwumadie so a yɛka akyire ɛde ama now proper. Ɛno a Bodo Glimt boboko no ɛwɔ Norway, wɔn de Sporting CP fo kɔto a wɔnum na wɔn na wɔn ntena mmiɛnsa ama kyerɛ sɛ wɔn ntumi ante mu baako kwante. Ɛno yɛ Bodo Glimt boboko no na Bodofoɔ deɛ sisi adeɛ adwuma no wɔn yɛ City, wɔn asɔ wɔn asɔ Atletico, Inter deɛ back to back wɔn deɛ ama wɔn n'agya. Ɛno ada wɔn ate Sporting CP nti wɔn deɛ wɔtumi sɛ Sporting CP wɔn san ɛde wɔn bɛyɛ hanam deɛ ama wɔn si n'agya wɔn atumi akɔ wɔn anim. Ɛno yɛ nkɔmɔ kakra. Ɛno ada Fede Valverde wɔno anya hat-trick ɛde ma Madrid bobo kwan wɔ abere ɔmo ne City nso ɛbɔ ɛwɔ no nko a under the 20th minute ne wanya first goal, second goal on the 27 minute, ana afei ɛyɛ sɛ 42nd minute no ɛno nso aberantɛ sɛ anya another goal ɛde ka ma nneɛma nso ɛyɛ kama ɛde ma Madrid boboko no. Na Vinicius Junior report no nie, ɛno a ɔyɛ assist na yɛsi assist dodo a wɔbɛyɛ no wɔne Cristiano Ronaldo nyinaa ayɛ pɛ in the UEFA Champions League. Ɛyɛ 31 assist ana ɛsɛ Vinicius Junior anya. Cristiano Ronaldo wɔwɔ Madrid no, wɔno ayɛ 31 assist in 101 matches ɛde ma Madrid boboko no. In 80 matches ɛde ma Madrid ɛwɔ UEFA Champions League, aberantɛ no deɛ de Vinicius Junior ayɛ 31 assist. Nti no wotumi sɛ aberantɛ no aba ne UEFA Champions League a aberantɛ no nneɛma nyinaa ɛkɔ yie ɛde ma no. Na ɛno ada na nka ohia goal baako na nka kyerɛ sɛ ayɛ kama ɛde ama no. Madrid enya penalty, aberantɛ no kɔ kɔbɔ ɛsɛn no, but before then a ɔkɔ akɔbɔ penalty no, Kwabena, yɛso ɔfrɛ Fede Valverde sɛ ɔmena mɛgye mbɔ. Nti mu a madwɛ ne yɛ ɛwɔ screen no so deɛ ɛmi sɛ mbɛhu ne yie. Yɛsɛ ɔfrɛ Federico Valverde sɛ wɔn bɛgye na nkɔ nhyɛ four goals, ana yɛsɛ Fede Valverde ne other players nsɛ dabi, wɔn nso nhyɛ baako sɛnea ɛbɛyɛ ɛbɛtumi ama wɔn nso no egya no aba na confidence na aba kama bɛta. Ɛno ada Vinicius Junior ɛkɔbɔ penalty ɛde sɛ ne nti ɛne yɛn nkɔmɔ kakra ɛgya ɛto dwa ɛwɔ dwumadie so. Ɛdu goals sɛdeɛ maame ne wo nkɔmɔ kakra, UEFA Champions League this season, aberante ɔlead goals ne sɛ no ɛyɛ Kylian Mbappe, ɛyɛ 13 goals ana ekura no. Anthony Gordon ekura 10 goals ɛwɔ hɔ, Harry Kane ekura 8 goals, ana Erling Haaland ekura 7, Victor Osimhen ekura 7, Julian Alvarez nso ekura 7. Ɛntu fɛ the first five of anaasɛ the first six of UEFA Champions League goal scoring ranking a saa bɛbɛpɛ na nkɔmɔ no esi kyɛ. Na ɛno ada Arsenal ɛkɔ Leverkusen ɛma ɔmo kɔ bɔɔl 1-1 na Nyame anim nie, penalty a yɛde de ma Arsenalfoɔ deɛ ma hwɛ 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 na deɛ ano ɔte VAR na ɛte nsa bio minim ani kɔ paa na wɔde kyerɛkyerɛ a VAR kɔ adeɛ nim so na wɔn sɛ adeɛ no ɛyɛ foul ɛde ma Nɔne Madueke, san sɛ yɛsɛ yɛnyɛ atwa no de no ato penalty yɛ abɔ so no ɛne ɛkae ɛkɔfaeɛ ana agya wɔte ka no ɛde ma Arsenal. Nti ɛno ada Arsenal ɛne Leverkusen wɔn ɛbɔ ɛyɛ 1-1 better. Before sɛ game no ɛbɛ start no, wokɔ Leverkusen a wɔn official ɛyɛ site, Kwabena, wɔn de kɔto hɔ sɛ wɔn cancel corner ɛyɛ ɛ kicks, ɛsiane sɛ wɔn nim sɛ Arsenal ɛba no corner naa ana wɔn de bɛyɛ adwuma, ana wɔn de kɔto wɔn official Twitter handle sɛ ɛhɔ deɛ sɛ Arsenal paa ɛba hɔ deɛ, Kwabena, ayi paa deɛ nya ade so mbɛnya bi wɔn cancel bɛ. Nyame anim nie, nkurɔfoɔ no a wɔn se wɔn mmɔ obi ɛmbɔ. Corner ɛmfa nhyɛ wɔn no, wɔn de corner na enya goal no ɛde tia Arsenal boboko no. Ana afei wɔn kɔ wɔn to dwom yɛ wɔn yɛ yɛ bɛrɛgya penalty ne nti no, Arsenal enya 1-1 bɛta. Ɛno ada Leverkusen fans no, wɔn nso wɔn show respect to aberante ne deɛ de Kai Havertz, ɛsiane sɛ aberante no bɔ 150 matches ɛde ma Bayer Leverkusen boboko no. Yɛka legend a ɛwɔ Leverkusen a, wontumi mbɔ ɛnyi Kai Havertz ɛmfiri mu. Ɛnto ɛna da fans no wɔn kɔ stadium no, welcome back ana wɔn de ma Kai Havertz. Ampa, welcome back na akodaa no ɛkɔ konya penalty ɛnso ɛde tia team no. Ɛyɛ nkɔmɔ kakra ɛtɔ dwa ɛwɔ dwumadie so. After the game, Mikel Arteta ɛsi yɛn kama obi antɛ sɛ yɛsɛ game n'aseɛ no na Arsenal nneɛma nyinaa ɛyɛ kama ɛde mu a mokɔpem sɛ goal ne ɛbaeɛ. Wɔn concede goal no wieɛ no, ana kyerɛ sɛ nneɛma ɛda no yɛ second half no, ɛno nso wɔn ba back akyerɛ sɛ wɔn bɛbɔ kakra, but na egya no a team a ne din de Leverkusen ɛbɔ no na ɛwɔ so yie paa. But at the end, adeɛ ehina yɛ paa yɛ sɛ Arsenal etumi enya wɔn way out a ɛda wɔn de draw nso ɛkɔ England. Ɛno yɛ report a Mikel Arteta, head coach ɛde ma Arsenal, ɛde to dwa ɛwɔ dwumadie so a ɛne anɔpɛ yi mika kyerɛ ɛde ama. Wokɔ Conference League a, ɛne matches ɛbɛtɔ dwa. Team a ne din ɛde Lech Poznan, wɔn mu ɛwɔ game no, wɔn ne Shakhtar Donetsk ana ɛde esi ani. Afei ebenya AZ Alkmaar, wɔn ne Sparta ɛyɛ Praha ɛnso ɛbɔ. Samsunspor, wɔn ne Rayo Vallecano ɛna kyerɛ sɛ ɛde esi ani. Ebenya Stolbaka, wɔn ne Radika ɛde esi ani. Afei Crystal Palace boboko no, wɔn ɛne AEK Larnaca ana ɛbɔ, ne ɛnya Fiorentina, wɔn ne Rayo ɛnso de esi ani. Yɛbɛnya Celje, wɔn bɛtena fie ɛde ɛteɛ ɛyɛ Athens boboko no, na yɛnya ɛyɛ Sigma ɛyɛ Omarak, wɔn nso ɛne Mainz 05 ana ɛde si ani. Nti ɛno yɛ matches a ɛtɔ dwa ɛwɔ UEFA Conference League a ɛna anɔpɛ meka kyerɛ ɛde ma. UEFA Europa League no, matches ni bi ɛwɔ hɔ bɛda. Ɔpanyin a ne deɛ de Victor Pereira, wɔn na yɛ head coach ɛde ma Nottingham Forest, wɔsi yɛn kama obi nkyɛn sɛ wɔn matches wɔn kɔbɔ yi, adeɛ ehia paa ɛyɛ supporters. Sɛ supporters ne ba saa no mba bɛgyina wɔn akyi a, ɛne Nottingham Forest nneɛma nyinaa bɛtumi akɔ yie ɛde ama wɔn. Ɛsan sɛ ɛnɛ wɔn ne FC Midtjylland ɛna ɛbɔ, wɔn so wɔbɛhia supporters no behind sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɛtumi aginger up players no na ɛno mɛtumi anya win ɛde ama Nottingham Forest bɔbɔkɔ no. Ɛno ɛyɛ Victor Pereira nkɔmɔ kakra ɔde twitwa ɛwɔ dwumadie so. Na ɛno a yɛbɔ game wie a, wɔn sɛ n'ano da. In fact, ɛno akyi ana Igor Tudor ekodi ntwo ɛwɔ ɛyɛ Wanda Metropolitano. Kwabena, anɔpa yi nkɔmɔ a me nsa ka sɛ Tottenham sɛ wɔn ne Liverpool ɛwɔ game ɛkyena da, wɔn nso panyin na na ebɛgyina akyire ɛde ama wɔn. Na saa nkɔmɔ no a wɔn di no, ana Jimmy Floyd Hasselbaink ɛsi yɛn kama obi ankyɛn sɛ Tottenham fo yɛ mistake. Na deɛ nti a Tottenham ɛyɛ mistake yɛ sɛ yɛgo Tudor no, ɔno Premier League no onim de wa ɛsi tie o. Ɛni kwabena sɛ sɛbio wɔkɔ ahohiahia mu na ɔpɛ obi ama n'aba abɛgye wanka for obi a Premier League no onim mu dada, anka anya hwee koraa no wɔnim glimpses kakra. Na coach wei deɛ, ayɛ sɛ sɛbi hɔhoɔ a kyɛ so wabɛtɔ nneɛma mu, ɛno nso n'ani so hatu hatu ana ɛgya ɔmu bɔ na biridoma mprada nti wɔ sɛ ɛha adwene yɛ paa. Na ɔno deɛ, n'adwene ɛyɛ sɛ sanka Tottenham ɛfɔ obi a wɔnim Premier League ni yɛ a, anka ebi ebɛtumi aboa ɔmo kakra. Ɛno yɛ nkɔmɔ kakra nso efi Tottenham Hotspur akate ɛde ɛba ɛwɔ dwumadie so. Pep Guardiola ɛna ebisa nso panyin na City mo nso ntena mmiɛnsa o, ɛgya Madrid fo wɔn adi ho agorɔ na wohwɛ a comeback no ɛbɛyɛ adwuma anaa? Kwabena, papa nse yɛn ka bɔ obi ante sɛ nyɛ yi sɛ deɛ bɛ wɔn bɛtra wɔn best, wɔn nso wɔn bɛtra deɛ wɔn bɛtumi ayɛ ɛwɔ Etihad na wɔn ahwɛ sɛ ebia wɔn bɛtumi atɛn ne nneɛma bɛda three goals no. Kwabena, ɔpanyin kyɛ sɛ ɛnyɛ bɛtɛ koraa sɛ wɔn bɛtumi aba bɛtete ne nyinaa against Madrid na wɔn san de bi aka wɔ abira Madrid nso enya goal. Ɛno yɛ deɛ Pep Guardiola ɛde ɛba ɛwɔ dwumadie so. Thiago ɛyɛ Pitarch, wɔn yɛ player ɛde ma Madrid, akodawe so akora na La Masia anoma grade ti na akoda no esi akan de ama Madrid bobo kɔ. Ɛno ada wɔstart de ma Madrid na ɛno na akoda sɛ wɔka ma obi akyerɛ sɛ in fact n'ani agye yie paa. Na deɛ ɔde abasobɔdeɛ ɛde ma no ɛyɛ Alvaro Arbeloa. Wɔsɛ Alvaro Arbeloa ka kyerɛ sɛ bɔɔl no wɔnim ne bɔdeɛ, na mmom no Champions League na Wɔnya ne debut ɛwɔ mu no, wɔka kyerɛ no sɛ ɛma ne nsuro bɔɔl no, wɔbɔ di onim ana ɔma bɔɔl no ehu bi antɔ no so. Wɔn deɛ, wɔnyi n'adwene mfiri sɛnea obi ba ana obi hyɛ ne adeade di onim na ɔmmɔ. Ɛno ne yɛde bɔ football, ɛno ɛne yɛde bɔ Champions League. Wɔse saa nsɛm no a ne coach ɛka kyerɛ Kwabena, wɔ sɛ ɛno ada ɛbɛ otumi yɛ adwuma no perfect a abasobɔde no nyinaa ɛkɔ de ama Alvaro Arbeloa. Maka to sɛ saa petard wei, Alvaro Arbeloa ana wɔma no nya Castilla matches ɛbɔɔyɛ ansa na ɔsan ɛde ne ba Madrid ɛyɛ senior team no mu ama na ba abɛbɔ bi ama kyɛ sɛ nneɛma ayɛ kama. Ɛno yɛ nkɔmɔ kakra nso ɛgya ɛto dwa ɛwɔ dwumadie so. Trent Alexander Arnold ɛsi yɛn kama obi ante sɛ wiase player baako a obi anhyɛ dan mu no bɛ onim bɔɔl bɔ yie paa, ɛsɛ nka attention ɛkɔ no so, ɛyɛ Fede Valverde. Kwabena, wɔsɛ Fede Valverde bɔɔl bɛbɔ no, wɔn time a ɔmba Madrid no na ɔyɛ ada akoda no koraa dada. Nti ɛno ada deɛ Fede Valverde yɛɛ no ɛnyɛ wɔn mmom deɛ bɛtɔ no ɛnyɛ ne nwanwa, ɛsiane sɛ Fede Valverde bɔɔl no a ɔbɔ no deɛ, ɔno wɔnim de wɔasi teɛ. Nti yɛn nsa aseɛ na aberantɛ no yɛn take it serious, ɛsiane sɛ akoda no nim bɔɔl bɔ yie paa. Ɛno yɛ Trent Alexander Arnold, Madrid wɔn nso player, nkɔmɔ a wɔdi ɛde fa Fede Valverde ho na agya yɛkɛtire ɛde ama no. Na David Trezeguet ɛsi yɛn kama obi ante sɛ Robert Lewandowski a wanya 37 years koraa no, Kwabena, wɔse ɛba no number 9 a, ɔyɛ ada ne de kyɛn other players. Wɔse mprempren a yɛaka yi, sɛ wopɛ number 9 a aka wɔ wiase a, wɔse ɛme sɛ aka number ɛyɛ mmienu pɛ. 1 ɛyɛ Robert Lewandowski, 2 ɛyɛ Erling Haaland. Wɔsɛ ɔmo pɛ na aka saa saa wɔn so number 9 ebi ni hɔ biem. Ɛnyɛ yɛ deɛ yɛ yi Liam Delap yi obesi da yɛ yi. Ntɔn deɛ, ɔse ɔbɛka kyerɛ Juve sɛ Juve ehia prolific ɛyɛ number 9 a, ɔn deɛ ɛnfa ho sɛ Lewandowski ɛnyɛ 37 years, wɔn kɔfa na obetumi abɔ ɔmo yie paa ama mpo UEFA Champions League yi sɛ Juve ɛsan awura mu yɛ nneɛma nso atumi akɔ yie ɛde ama ma. Ɛno yɛ David Trezeguet nkɔmɔ kakra nso ɔde to dwa ɛwɔ dwumadie so. Na ɛnɛ matches a ɛtɔ dwa ɛwɔ UEFA Europa League no, Bologna wɔn ne Roma na ɛbɔ, Lille Metropole ɛne Aston Villa ɛde si ani, yɛbɛnya Panathinaikos wɔn ne Real Betis ɛbɔ, Stuttgart ɛtena fie ɛne FC Porto, Celta Vigo ɛne Lyon na ɛbɔ, yɛbɛnya Ferencvaros wɔn ne team a ne deɛ de Sporting Braga, na yɛnya KAA Genk wɔn nso ne Freiburg bɛbɔ. Afei Nottingham Forest wɔn ne FC Midtjylland ɛna ɛdi sɛ ɛne yɛ matches a ɛtɔ dwa ɛwɔ UEFA Europa League anɔpɛ yi. Mika tire ɛde ama o ɛgyan siw ɛno ada Khvicha Kvaratskhelia. Ɛwurade Nyankopɔn, akwadaa yi wɔte bench hɔ saa ne yɛyɛ gaga ne nyinaa. Kwabena, saa ne yɛ master te bench. Ɛyi akwadaa ba yɛ asɛ wɔadi aduro asa afaduro afaduro paa na akwa nafa ɛne hirihiriri hiriri hirihiriri ɛhiriri ɛne yɛ tiri hɔ yi. Kwabena, sɛ ɔmo to sɛɛ ne yee Chelsea ɛno a yɛbɔ bɛyɛ 85, yɛnim sɛ ɛno ara no. Kwabena, sɛ nkurɔfoɔ ndaadaa ana ɔmo tetɛ yaa na coach ɛde din ɛde Luis Enrique ɛde Khvicha Kvaratskhelia baɛ, akɔɛ ne ho ha wɔtɛ yɛ yi yɛka sɛ sokuro so. Kwabena, aboa no yɛ ha no sokuro so, wohwɛ no baabi a wo so ɔtɔ kyeare na taama nkɔ. Ɛyi ɛno adeɛ yɛde yɛni so yaa ne yɛkrakra match no. Nyame anim nie, match wei de anka yɛde kɔ St James ankɛyɛ ɛnna nka anya ahwɛkura bɛyɛ 2-1 bi na nka agya ɔmo ba Stamford Bridge a yɛka ɔmo to mpire na nkurɔfoɔ akyi yɛ ha yɛ deɛ ha yɛ mmerɛ yɛ goalkeeper yi nso akoa baako yi, ɛgya Sako la yɛ sɛ ɔnya adeɛ, ɛgya Sako nya adeɛ, ɔnso bra bɛyɛ a saa Andre Onana promise no dɛm ne nan naa yɛbɔ na ɔde ne nan agye no apaase, yɛbɔ na ɔde ne nan ade no apaase. Na Kwabena akɔyɛ hwɛ Nyame anim a abɔ de ama player pia de player sɛ ɔmmɔ nsɛ ɛgya yɛbɛn dɛn yɛpɔn. Kwabena, ntena num ana ɔmode ama Chelsea, yɛate mu mmienu na ɛna amanfoɔ sɛ remontada mesrɛ ma a wei deɛ ɛntimi nyɛ o. Remontada wei deɛ ɛna adeɛ sɛ ɛbɛtumi ayɛ. Na Khvicha Kvaratskhelia ase yɛn kama obiara nte ayɛ sɛ wɔn ani agye papapaapa. Ɛno ada ɔbaayɛ three goals ana ɔma kan de ato Chelsea fo atena mu. Saa ntena mmiɛnsa na aba bɛyɛ difference no, wɔsɛ ɛbɛboa yɛ pa. Emom Chelsea no ayɛ sɛ wohu Chelsea saa no sabe ɔmo yɛ fucking paa sɛ ɛkɔba yɛ sɛ ɔmo ba Stamford Bridge na sɛ ɔmo di agorɔ a, ahɛ ano sɛ Chelsea atete kan na yɛ yi ntɔɔso game no yɛn wie yɛ. Ei. 5-2 mu nya wieɛ. Wɔn sɛ wɔn ba Stamford Bridge na ɛgya wɔn aba abɛtoa so wɔ hɔ. Ɛno yɛ Vince Kvaratskhelia ɛno ada wɔwie game sa ɛdeɛ a ɔsan de ma ne yɛ no. Ane ebisa Liam Rosenior sɛ, ɔpanyin deɛ ɛkɔ yɛ uhu ne sɛ ana ɔsɔ yɛ very disappointed paa na yɛ problem ne nyinaa ma no. Wɔse ayi efi 20 minutes ɛkɔ 50 minutes a yɛba abɛpɔn de nya mmianim, wɔse nneɛma nkɔ yie aha no papapaapa. Na wiase deɛ saa na ɛteɛ ɛ, mistakes deɛ ɛtumi ba, nti ɛno ada mistakes no bi ana Chelsea yɛ, nti soboɔ no nyinaa yɛmfa ma no. Wɔse deɛ twa no agoɔ koraa yɛ saa goal no ɛtɔ so num no. Wɔse deɛ ɔde ɔyɛ coach adeɛ no blame no deɛ ɔhɔ deɛ bɛtɛ, ɛno deɛ ɛyɛ ne ya papapaapa. Ɛne yɛ Liam Rosenior no ane ebisa sɛ na ball playing goalkeeper nso bɛyɛ ne dɛn? Ana ɔse Jegels ana Jegels no ɔso ɔyɛ guy na akoda no na no da against Aston Villa wɔso ɔna ɔma yɛn win ne yɛ wɔyɛ goalkeeper ɔkame ball, nti ɛno ada na ɔnim sɛ saa deɛ ne ehia ɛwɔ PSG game no mu. Rob Sanchez deɛ, ɔsɛ ɛno korɛ wɔyɛ short stopper ampa, goal no deɛ onim ne da, na mmom deɛ na Chelsea hia ɛno ada ɛwɔ game no yɛ obi a obetumi akame ɛyɛ game no. Ɛna agya nneɛma nfa na ɔse ɛ players deɛ ɔmo yɛ mistake, ɔno coach koraa yɛ mistake a deɛ nti na player ɛyɛ mistake agya yɛbɛtwe n'aboa so, nti aberanteɛ deɛ yɛnya abotire ɛmfama no na ɔmbɛba return encounter. Ɛno yɛ deɛ ɔpanyin no de to dwa. Wɔwie bɛbɛpɛ na PSG head coach Luis Enrique ɛso ɔda ne supporters n'aseɛ paapaapaapaapa. Wɔsɛ ɔno adɔ ɔmo win yɛ supporters no, ɛsiane sɛ supporters no kwan yɛn na ɔmo fa so ɛbɔ gye players no so sɛdeɛ ɔmo nyinaa yɛ ma paawi na no a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Wɔsi supporters no ana ɛma ɔmo win yɛ, nti ɛyɛ adeɛ sɛ ɔdɔ ɔmo nyinaa ase na ne team no nso deɛ no ada ɔmo yɛ adwuma ne yie paa. Na Chelsea nankasa deɛ, Kwabena, ɔsi Chelsea wɔhu Chelsea sɛ Chelsea ɔne n'abɔ ama Chelsea ayɛ ne ho adwuma dada, nti ɔsi Chelsea bɛba no ne wɔhu di a ɛsɛ ɔyɛ di tia Chelsea nyinaa, nti ɛno ana ɛno a ɔyɛ. Na mmom still na game no ɔmu nya nwie, wɔn san ba London na ɔmo aba abɛyɛ adwuma no nso wɔ hɔ. Ɛno yɛ Luis Enrique nkɔmɔ kakra agya wɔde to akyi ɛde ama yɛ. Na ɛno ada sɛ ne so biribiri nti no wo wayi ɛ bɔɔbɔi yɛ mu yɛ lose bɔɔl bɛdu hɔ fama yɛ aso nfa ma yɛ ana yi akwa no ɛyɛ na accent kakra. Pedro Neto ɛyɛ na accent kakra, ɔyɛ na accent atama ebu ahwɛ sɛ deɛ yɛde katapila na adwi n'ase. Na ɛno na Pedro Neto sɛ deɛ esi ebi ɔpakyɛw ɛno ada ɛnyɛ sɛ ebi akwa na ɔpɛ sɛ ɔbɔ ne hwɛ, na mmom no sɛbe football no sɛ wo lose a wɔtɛ mpanko ana wɔwɔ ani a wɔtɛ mpanko, ɛnti tɛma na ɔmu lose na nka ɔmo pɛ nneɛma ntɛntɛm a na boy ne ɛyɛ saa no, nkyɛ sɛ ɛma lose no ewia no ɛna ɛma no yɛ saa deɛ no ɛnyɛ ne suban no. Nti ɔpaatɔ ɛnyɛ adeɛ sɛ ebi ebesi bi na aberante no akasa koraa de akwadaa no wadi kan ne na kasa. Ɛno yɛ nkɔmɔ kakra so a ɛto dwa ɛwɔ dwumadie so ɛnɛ anɔpɛ. Yɛ kɛ akyire kakra ɛde ama na ama mentwɛ ne kakra na tibu kɔto ase amanfoɔ keka sɛ ɔmo sɛte ɛyi Alonso up. Ɔsi nyɛ no kɔ da Xabi Alonso nye obiara ana ɛsɛte ne up, ɛnyɛ players no ana ɛyɛ sɛ ɔmo nyini nfa ne mfiri ɛyɛ team no. Na ɔpanyin ba yɛ first month no na nneɛma yɛ kama, ɛkyɛ na afi da ayɛ sɛ nneɛma no ɛdi gu yɛn ti no ɛde ɔka ma obi akyɛ ayɛ sɛ ɛsɛ nea ɛnenom abɔnten sɛ Xabi Alonso ɔmo players no ana ɛyi ne maa yɛ no. Ɔsi dabi, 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 ɛnyɛ saa na adeɛ no ɛnso esi teɛ, nti yɛn ka ma obiara ɛnso ɛnte aseɛ. Ɛne yɛn nkɔmɔ kakra nso aberante no to dwa na owie na ɔkyɛ sɛ ɛyɛ goalkeeper deɛ, Kwabena, yɛhɛ ne deɛ, but mistakes ɔyɛɛ no ɛnyɛ mistakes a edu deɛ Tottenham Hotspur goalkeeper no kɔyɛɛ. Goalkeeper ne din nso ɛde Kinsky, na Kinsky deɛ no ɔsɛ ɛnyɛ akwadaa no o, ɛmeɛ nfa blame nfa ma no. Atletico Madrid ɔmo pitch na ɛnyɛ, Kwabena, wɔn nti bu kɔtɔ sɛ ɔyɛ awɛ dada saa na nkurɔfoɔ no ɔmo park ne teɛ na ɔmo park the way esi teɛ no sɛ ɔyɛ goalkeeper na adi agorɔ a ɛne ɛbɔɔ na ɛbɛyɛ wo saa. Nti ɛno ada deɛ esi yɛ no ɛna ɔsɛ wɔsɛ ne akwadaa no message ɛwɔ ne Instagram ka kyerɛ sɛ bɛrima ɛma ne mu aba mu a na yɛn nyinaa yɛ saa sɛ nneɛma bi sɛ yɛ atoto yɛ, nti ne ho Tottenham deɛ nneɛma ɛbɛkɔ yɛ deɛ ama ɛno yɛ deɛ team kɔto a ɛde ɛba ɛwɔ dwumadie so. Ɛda sɛ avɛlɛ abɛlɛ ɛnyɛ bi asɛ nti chama bɛdwa ne so ho kakra. Wɔse yɛn ka ma obia nkyɛ sɛ bɔɔl no ɔmu wie aka no ɔda 90 minute ɛwɔ Etihad na wɔn bɔ saa 90 minute no wie a ana ɔno avɛlɛ abɛlɛ a ɛbɛtumi ahu sɛ Madrid qualify. Na saa three goals na Madrid ahyɛ ɛwɔ Santiago Bernabeu na amanfoɔ so return encounter deɛ ɛyɛ fala ɛde ma Madrid no, wɔse nyɛ saa na ɛteɛ sɛnea Chelsea yɛ kɔ yɛ sɛ fala fala yi a wɔn akɔ ɛkɔ kɔ birimbi yɛn ni so a yɛdi sie. Batɔ Pep Guardiola nso akasa. Pep Guardiola sɛ akwadaa no a yɛfrɛ no Fede Valverde na Awurade Nyankopɔn. Wɔsɛ ɔyɛ fantastic player. Akoa no yɛ good player paapaapaapaapa. Bɔ akodaa no abɔ no ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔsɛ ɔhwɛ akodaa no din ɛne bɔɔl no ɔbɔ no, ohun sɛ o dabi, adeɛ no deɛ saa na ɛbɛkɔ. Wɔsɛ ɔmu defend well, bɛda nneɛma na ankɔ yɛ transition no ana nneɛma anhyɛ da ankɔ sɛnea wɔn nso esi pɛ, bɛda ne players no wɔbɛbɔ wɔn aba so yɛ paa. Return encounter wɔn bɛyɛ na wɔn nso atumi adi dwuma. Na Erling Haaland, minya Erling Haaland ayi baako. Babena Haaland yi deɛ, kyerɛ sɛ da wanhyɛ goal deɛ, wabena wɔnyɛ hwee o. Na monhwɛ adeɛ, Haaland bɔɔl no a ɛno a wɔbɔɔyɛ no, Kwabena, yɛ se wɔn a wanhyɛ goal, assist 0, shot on target 0, shot a ɔbɔ ame a block 0, sɛ wɔbɛtwe 0. Mmom yɛde bɔɔl ma na wɔlose no maako maako 7, crosses 0, key passes 0, tackles 0, ground air duels 0, area duels 0, interception 0. Ah, na ne ɔyɛ dɛ no, wɔyɛ dɛ, wɔyɛ dɛ wɔ park ne so na me nko yɛ obi a kyerɛ sɛ ɔma Erling Haaland enya bɔɔl ni bi mu. Akwamina, hwɛ fam hɔ, hwan ni? Arda Güler. Ah, wiase mu paa deɛ, bɔɔl fono wa wɔno Arda Güler, kyerɛ sɛ hɛ yɛsɛ wɔayeyere chairman koraa sɛ wɔma ne nhuri koraa na ayɛ sɛ wɔanya ne ti koraa de abɔbɔ mu na nka wɔkyerɛ sɛ wɔatumi ahɛ. Nti ɛno a ɛno yɛ deɛ agya ɛtɔ dwa. Agya wɔasi fɔfɔ na sɛ wɔyɛ very disappointed ɛsiane sɛ ɛno ada mistakes a wɔn yɛ na kyerɛ sɛ ɛmaa PSG ɛpa ne so ɔmo. Ɛno yɛ adeɛ a ɛha wɔn yie paa na ɔka ma obi akyerɛ sɛ anka adeɛ no koraa time a na ɛyɛ 4-2 koraa no ana nkɔ ɛkɔyɛ saa koraa deɛ bɛta mentality ne maturity a ama nti ana kyerɛ sɛ ɛmaa saa five goals no ɛnso ɛkɔkɔ ba. Ɛno yɛ adeɛ a ɛne ɔwɔ no wɔdi ho yɛ ayɛ paa. Ɛno yɛ aberantɛ nkɔmɔ kakra wɔde to dwa. Ana Luis Enrique sɛ ne team no dede wɔ ho too much. Amanfoɔ kasa, amanfoɔ kasa, obiara yɛ ɔbo ana PSG na PSG bɛta team no sabe team no yɛ last season wɔn mu gye biribiara, but ɛnɛ asɛ obiara sɔ na ɔkeka nsɛm biara ɛde fa PSG ho. Na Enzo Fernandez nso sɛ ɛsɛ wɔde de sɛ duro nya heat kakra ana ɔka kyerɛ sɛ hwɛ, me bo so me FIFA Club World Cup, wokae yɛn ne yɛgye di firi mu nsa sɛ wobɔ obi sɛ wokae wohu deɛ yɛde yɛɛ mu, ɛnɛ wonya hu hwee. Abena sɛ ɔboa, ɛyɛ ahurehura kɛkɛ, ɛyɛ ahurehura kɛkɛ. Kwabena ayɛ sɛ wo ne obolo anya fight na ɔsɛ ɛnɛ wobɛhu no ahurehura saa. Nyame yɛ ado no ati bi ma no punch baako a, wobɛhu sɛ obolo ate atɔ na kyerɛ sɛ game no nyinaa adeɛ no asi. Nti deɛ tan no agya abaluwa nso deɛ ɔkasa deɛ ayɛ naa na ayɛ. Ei, story wei koraa de ma anya nkɛ bɛha me. Mpatɔ yɛbɔ Champions League deɛ bɛɛ Manchester story baako abɛdi ama menyɛ. Kwabena, wonim sɛ saa mo team sɛ nti na montumi mmɔ Champions League no o. Yɛsɛ mo coach baako, yɛsɛ ne nana baako wɔbɔ PS yi bi na ne nana no de wɔn si bɔ PS no, ɔuse player bi ɛde ne bɔ paa. Yɛsi coach no kɔɔ fie ohun sɛ ne nana ne bɔ ano, ɔsɛ, "Ah, player bɛyɛ ni?" Ɛna ɔsɛ o Marcos o, na ɔsɛ akwa yɛ ade mede ne bɛkɔ Manchester United. Ada ɔtɔn no de ne ba Manchester United. Awurade Nyankopɔn, amanfoɔ yɛ scouting, proper scouting no kyerɛ sɛ mo deɛ mo nam bi bɔ PS na ɔtumi control player deɛ ɛsɛ Manchester sɛ mɛtɔ wɔn ayɛ. Yɛ sɛ Louis van Gaal na ɛyɛ saa deɛ no na Paul Scholes ana ɛno ada wɔde saa ama no boi ɛde ba sɛ wɔn tam wɔn tɔ Marcos ɛyɛ Rojo no, wɔsɛ deɛ mo yɛ yɛ sɛ ɛyɛ PS ana na Louis van Gaal ne nana baako bɔ adoko ho akoa no wɔ mu ana ɔtɔɔ ne ba. Nti no mo scout ne deɛ saa na ɛteɛ, ɛyɛ tetetetete. Nti no deɛ teɛ na no mawie mawie, nti mekɔ. O twɛntwɛn yɛn na wokɔ. Dabi, mi ni hwee ka. O nya abotrɛ, nya abotrɛ. Mi ni hwee ka. Nya abotrɛ. Fa. World champion fɔ na mo yɛ deɛ. Awurade Nyankopɔn, ɛnɛ mo mo Chelsea fo mo nyam tire didi boo sɛ ne paa meyɛ 100% fit a. Awurade Nyame, chacha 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 sɛ nnɔm ka kyerɛ mo sɛ mene Luis Enrique kasa na ɔka kyerɛ m sɛ Richardo ka kyerɛ nkurɔfoɔ no sɛ Parc de Prince a ɔdeɛ ɛyɛ sɛ yaa ne yɛde kyakya no nam akyiri yee sɛ nipa wowɔ hɔ a na wakɔfa asɛm no ade ama ho. Yɛbɛɛdue nam sɛ Chelseafoɔ monkɔpɛ Newcastlefoɔ yi bi bodobodofoɔ ni ɔmo de ɔmo bɛtumi ne ɔmo abɔ. Ɛsɛ o dabi, nkurɔfoɔ yi yɛsɛ ɔmo tere, nkurɔfoɔ yi, nkurɔfoɔ yi PSG yɛsɛ ɔmo tere. Momfo wɔn man hwɛ enum. Na me deɛ meya koraa ne sɛ Maresca na ɔno kɔdi ne bɔne sɛ sɛ wɔkɔ o. Akoe na ɛyɛ Auntie Rosie ɛna ɛbɛtua bɔne ne ka. Ɔn. Bible mu asɛ ne biara ni o. Yɛn nananom kɔyɔ bɔne sɛ sɛ ɛyɛ ne yɛtua ka ebi ni. Maresca akɔdi ne bɔne ma Auntie Rosie na sɛ sɛ yɛ akɔgye num 5 yɛsɛ ɛno ɛna ɛde na ɛna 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 yeah! Chelsea world champions. Awɔ agya sɛ deɛ ɛno anti nea wanti ɛnɛ me ne mo wɔ program yi so. Awurade Nyame na ɛtiɛfoɔ before koraa yɛbɛba na agya motivational speaker ahyɛ dwumadi no sɛ ɛne wɔmɛka hwee nkyerɛkyerɛmu no a wasate ne X hɔ Twitter ano a sɛ mehu no hɔ ɛde aba Facebook ne nkyerɛkyerɛmu saa ayɛ sɛ wɔbɛkyerɛkyerɛ obi obi womu saa no hwɛ koraa na wɔkyerɛkyerɛ mu nti wɔbɛba ho ha na motivational speaker no bɛba na wabɛkyerɛkyerɛ nsɛm di ama ba before koraa no.